You are here doing business because there is peace in Tamale. So try as much as you can. Anything that you want to do, make sure that thing is going to promote peace and unity among the Igbo community and those you are doing your business with. Even if you see animals moving, there is always the leader of the animals being in front and directing them to go. Not to talk of human beings. You have settled in Tamale and you have enjoyed Tamale to the extent that you think there is the need for you to be enskined as part of us. And that is why Nyep Tamal Dakwema has enskinned Chief Hyson as Nyep Tamal Dakwema. They are all here for you, because when there is any problem or challenges between Igbos or Nigerian businessmen, you know where to direct your issues to. Yada munya nansa sada mo kai ho ne na nanom nsam de bremo na nenzo so yesa da foforo bremo Igbo form wo Ghana memu na kamya yesa ase sebi baby o meko bia no aso mu din jintre ha ase kamya o so mbeso mu je bibi wo ho aso mu ko ho no mu ase tumi bi no o mu kwa ko pre kwa ko pe bibi saa na nse mu a ena sebi yete se Igbo for dodo o ma no wo Ghana hanom no o peso o chekere ne man ebrem so waye hoho ho nsam no sori ye bebre na enumu ne yekohu se sa ga traditional council empa gazette no amna be part of ga traditional council asabi ga national house ga regional house of chiefs omo agene watomo na ho nsam na chi no gazette no yehu se omo gina tomu omo boabo ne hene amana babaye Igbofo da no ni no mu pejam na babaye ohene no sabi eno so ne fie ena gampanyimfo ekoye sabre no na Kentucky tewia sabi wakra koya ansana Kentucky true eba no na sabre ne mu no ena mpanyimfo ya asafo ache eni mpanya no mu hwe kire atoto ne ma ansana ga enya ohene foforo no omo ena sabi wo mo ko ne fie na wo mo de tumi ne za tumi no ekoma no sabi nka amane ekwanso enye sa na nke ye no hoho aba okurumu na sebi wo pe bibi de afiri ho no mo a mo na so mum ena nka ye den omoba na emum no enye wo atumi ni kura wo no mum ena akodo wo sere tumi afiri ho no okone na so na enso so saa ene siye eno achi no ena ehun se sebi ya na o hyefa afi bia odi bayere ewo enkran ya oye ne kese na ne nsem anu o kanyina a kire se enche omba ba benya kingdom e ma Ghana mabunu no esori yie pa e kasa de tia se enya de yese o mbepene se Ghana ha ye wasomdwe mu na se bi wo na se yejo mu oni be kafia eno ne nkire se obetimi aba be fa yedo no a kire se bi ye mre enti hunsam ne ye kese pa esori yie e ma ho eye bebre eno tie nam sumpo ema afiwe efa na nko mbehye no ebabusumi ni mu no eye yam festival no omutwa mu enama wotu ni nto musa eye no president of diaspora na said Igbofo omo wiase afa na enyi no motututu kwan no omunyina nkuo no ekuo kwa wodo matete no omo ye no panyini a wone da wo ma no na kire se na nama wotu ne kire se bia na Igbofo peso omusi omo kingdom no kama ye so no mum na eye huredi kan menanya asase wo Ghana ha eno so bepie mu no ne yete se ga adangbe ho no okoto asase kese ane ye ka ho asase ombesi Igbo village suku bebemu ye ombeto word ya fa ho bibibia bebemu ye beton Igbo nuane ye beye sei ye beye se ho nsam no so beto abonten no ena mpanyimfo mo so ga adangbe nso ba abonten be kirim se no kwasam se ebe mfie aduonu ba akunie omuni ohene wo ga adangbe afei no ohene foforo ayeden aba eno nti asafo achefo ano mo ho no mo no ena odi koto wo manimu se opeso oboa wo mo ti de edi kan no odi kan bo mo si school ena afei nso so wakazo wa be factory kese e de ama wo mo na hwan na empempo ntudwuma eno nti asase na omo de ma no nimpa enne okasa asase ne ye ne de ano omo ton ba ko bi ama ne 1000 Ghana cedis
saa na mpanyimfo no yɛ nsɛmtwerɛfo nhyiamu no ɔmo de tu yɛ ne mu yɛ te asɛ so ɔmo to asase no de maa no baako biara 1,000 Ghana cedis na sɛ wohwɛ asase dodo ɔmo tɔn maa no a na sɛ ɛnyɛ sika bi ɛno nti sɛ wohwɛ sɛ de wosi yɛ ɔmo si yɛ ɔnneɛma no a wohwɛ sɛ na ga na sɛ bi wɔ hene ni hɔ ɛna ɔkɔfa asafo akyɛfoɔ no ɔkɔfa mpanyimfo no mo hwɛ akyire so ɛna ɔde nya de ɔwɔ so wonya owie na ɔka ɔkɔ dan ga adangbe ɛna ɛno nso so ɔkɔfa mpanyimfo a ohun so wɔ hene ni hɔ ɛna ɔkɔfa mpanyimfo wɔ hɔ nom no ɛnso so ɛyɛ sa ɛho nsɛm no yɛ bebree no ɛna amanfoɔ ɛsɔde ti asɛ ɛnya adeɛ so mama ibofoɔ ho kwan ama ɔmo ayɛ deɛ ɔwɔ sɛ wɔn ɛyɛ no na ɛno akyire no ɛna birikyie kɛseɛ bɔ asanteman na ahema asantehema sɛbi ɔkra kɔɔyɛ na dɔte yie mu no ibo hene bae na ibo hene bae no ayɛ sɛbi ibo do ɔda ibofoɔ ano ɛwɔ Ghana man mu ne bae na ɔbaeɛ no ɛna sɛbi ɔkɔkɔkyea ɛna bafo kentenkegye hwɛ sɛ amaneɛ kwan so no ibofoɔ no bɛdi mmara so sɛdeɛ nhyehyɛeɛ no ɛsitie pɛpɛpɛ ɛno so ho nsɛm no kɔyɛ bebree kɔyɛ burugya ma foforɔ kyerɛkyerɛ ɔmo adwene fa ho ɔmo asɛbi ɔmo nte amaneɛ ase no kasɛte a ɔmo nim amaneɛ no so ehu sɛ no kwan no na yɛdi anso ha o efiri nkran no ɛbɛ kuma ase no sɛ sei aduru Tamale afiwe mu dangba festival no ɛkɔ so wɔ Tamale ɛno nti kasa ahodoɔ ne asa ahodoɔ ne nkuru ahodoɔ ɔmo wɔ Tamale nyinaa ka ho bɔ mu di dangba festival no ɛhɔnom ɛna yibufoɔ ɛnso so represented life anaso ɔmo nso so ɛbɛ bi na ɔmo bae no ɔmo nneɛma ne nsɛm nneɛma a ɛkɔ so ne nyinaa mu no mpanyin ɔmo Tamale anaso ahemfo ɔmo Tamale tena ase din hwɛ ɔmo nkurɔgye hu sɛ asa nkurɔfoɔ yi sɛbi ɛnyɛ sɛ ka na ɔmo bɛka ho ame ayɛ biribi na mmom no ɔmo tiri mu pɔ wɔn adwene ɔmo de nam ɛna Tamale ahensɛm no so no kamea ɛsɛm sɛ ɔmo mpanyinfoɔ no bi akɔgye hyɛ akyire te sɛ de yɛte sɛ ɔmo yɛ bi saa wɔ ga no saa no masa kɔgye hyɛ akyire ɛwɔ ha nti ɔmo kɔgye hyɛ akyire wɔ Tamale no mo de mo me kɔhwɛ dangba festival no sɛ de yɛsi kɔɔyɛ ɛne ibofoɔ ɔmo kɔɔyɛ mu mfoni ni akɔhwɛ ba de ɛno akyire no ɛna mpanyin hu sɛ da bi ibofoɔ no ɔmo yɛ nneɛma bi na sɛ mpanyin ne mmarima antea wɔn a ɛbɛyɛ wɔn adwene sɛ de wɔn yɛ no wɔn hu yɛ asomdwem no ɔmo ba yɛ sɛ ɔmo ba bɛpɛ baabi atena tɔn wɔn adeɛ wɔn amma sɛ ɔmo ba bɛsi ahene anaasɛ ahensɛm mu anaasɛ mpanyin bi yɛbɔ panyin bi a ɔmo nso bɛtumi abɛka bi wɔn nni ho tumi na wɔn nni ho kwan ɛno nti baabi ɔmo ahyɛ ase no ɔmo mfa nsi hɔ a na ɔmo nnim na sɛ ɔmo ma ne tra so a edwa no ɔmo ba bɛdi ne Tamale no mpo no ɔmo ntumi nni ɛno nti sɛ ɔmo yɛ ahɔhoɔ a ɔmo nyɛ ɔmo ho sɛ ɔmo yɛ ahɔhoɔ ɛmo ɔmo nsɔre da koro da ɛmo ɔmo nyɛ ɔmo ayɛ sɛ ɔmo da ne ɔmo ho sɛbi sɛ ɛyɛ kuromafoɔ ama ɛba mpo sɛ yɛka mpanyinie yɛka nkonyasie anaasɛ yɛka tumi a ɔmo bɛtumi aba bɛka bi mo menkɔtie ɛbra na mpanyinfoɔ wɔn wɔ Tamale na nanom atena nkonya asase so wɔn hyɛ wɔ ahemfi kɛseɛ mu wɔ Tamale a wɔn friends and ntwɔfoɔ hyɛ mu a wɔn de sɛbi nsɛnna ho nsɛm ɛde ama Igbo community a wɔn wɔ Tamale sɛ wɔn ntwe wɔn ho mfiri ɛpɔ no wɔn ahyɛ aseɛ ne anamoɔ no wɔn ahyɛ aseɛ sɛ wɔn bɔ no ɛho mo menkɔtie mmra. To the Igbo community and Nigerian businessmen in Tamale to know the reason why you are in Tamale. You are here because of business. Concentrate on that and do not mingle in any other issue which will degenerate into something else that will create confusion. If there is no peace in Tamale, you will not go to anywhere to bring goods to sell. You are here doing business because there is peace in Tamale. So try as much as you can. Anything that you want to do,
make sure that thing is going to promote peace and unity among the Igbo community and those you are doing your business with. Even if you see animals moving, there is always the leader of the animals being in front and directing them to go. Not to talk of human beings. You have settled in Tamale and you have enjoyed Tamale to the extent that you think there is the need for you to be enskined as part of us. And that is why Nyep Tamale Dakwema has enskinned Chief Hyson as Nyep Tamale Dakwema. They are all here for you, because when there is any problem or challenges between Igbos or Nigerian businessmen, you know where to direct your issues to for redress. If they are not able to address your concerns or your challenges, you can then come to Nyep Tamale Dakwema's palace, and then the elders will help resolve the issue. This particular meeting that we have invited you, we've heard about some challenges claiming supremacy over the other. That is the Yani Ibona and Guchao Ibona. This is not the best for us. And the overlord of Dagbang settled this issue and said the Yan Ibona's jurisdiction is within the Yendi area. He should concentrate on that. And then the Gupego Ibona's jurisdiction is within the catchment area of Gupena, as well as Nyep Tamale Dakwema Ibona's jurisdiction. He should concentrate on that. But the bone of contention at the moment, as Malguna was saying, if something is not within your jurisdiction, then therefore you cannot go there to claim anything. You can't go to Tamale Central Market or Ababu Market wanting to collect revenue from Igbo traders in that place if it is not Chief Hyson, Nyep Tamale Dakwema Ibona, and then Nyep Tamale Dakwema Zachipol. Because the reason why I'm saying this is it falls within the jurisdiction of Nyep Tamale Dakwema, Tamale Market, and then Ababu Market. These communities fall within his jurisdiction. The Igbo community in Tamale, we have our traditional way of collecting monies or levies for a particular purpose. I can assure you that under my reign and under my leadership as the Yabdekmama Tamale Ibona, it is not going to change. Within a no distant time, we are going to have a cabinet, other sub-chiefs. Those sub-chiefs will see to it that any levy or anything that will be able to take place within the market jurisdiction will be discussed by these very elders and sub-chiefs and agree on it before it will do what? It will be implemented. I want anybody who is afraid of any extortion, please, be rest assured, go and sleep. There will be nothing like an extortion from anybody under my watch. And somebody I have questioned the abana. The air can say yes, abai mo penny for yes, rabino. A woman say ye bibi mine. You'll be our home crying so baby. Yenny house of what na hanomo in February, the Igbo for ye who be. Yenny mosi fuatana in Fepi. Ye Igbo for ye who be. Or ye dear free and crying. A home summer ye bebre campa ye canoe and can we ye. And ye didn't know more fed tamale, any aquacotier. And on a terrace mu mutri mu po, e won susuye bi, enun ti, ena sabi, o mabo maimo. Enun timpenyi mu nhwe na anyansa. E ma ye ntwe ma bibi nsiansa, ansa ne yakase, afe ni betu ho anamo. Asa kame esa Ghana de asem bia ba na yetwi ye ne ho ba asem wi a, afa na mpanyifo akote ho committee yesere mo. E ma mma ne nsiansa makwa akote ho committee. Esi dwi ebe wo no, yetu ase. Name will be in Chasso. What will be a honor or your crew be any idea? What in a boss or Robert, what Jarabayak and Tensor? Yes, Ramo, Moshana Mutu one more, said a baby boy.
ama asomdwaba hɔhoɔ hu so yɛ hɔhoɔ na wɔn hu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a wɔntumi mfa ne ho nkɔhyɛ mu ahenie hu nsɛm deɛ hɔhoɔ nsene mu bi na abampo sɛ na no mpo aduru dwom na watumi akyerɛ n'adwene ɛde afa ho medin ɛde maame fo zo twɛdɛ mpo nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia makram